Matthew Asempa Tidumienu. Ebre no mono. Yesu kofa abrufuo bi mu Homeda bi. Na komode na sunyafo no. Ofiti ase pempa na emetum ni bi we. Afarisifo no huye no. Oka kire no se, hwe, wasunyafo yo de eni ho kwan se wo yo no Homeda. No se won se, monkenka ne de David yoye. Bra kom de no ne wona woka ne ho no. Sɛdeɛ ɔkɔ Onyankopɔn fie na ɔkɔdi kyerɛ pan no a ɔne wɔn a wɔka no ho no ni ho kwan sɛ wɔdie gye asɔfoɔ nko ara no. Anaasɛ monkenka ne mmara no mu sɛdeɛ Homeda asɔfoɔ a wɔwɔ asorɔfie no sɛe Homeda nanso wɔnni ho fɔ no. Na mese mo sɛ, deɛ ɔkyɛne asɔrɔfie wɔ ha. Na sɛ monim sɛ mmɔborɔhunu na mepɛ na ɛnyɛ afɔrebɔ a, anka mo a mu wɔn a wɔnni fɔ no fɔ. Na onipa ba no yɛ Homeda wura. na ofiri hɔ kɔɔ wɔ nhyiadan dan mu. Na hwɛ, na onipa bi wɔ hɔ a ne nsa wuo. Na obisaa ne sɛ, ɛwɔ ho kwan sɛ wɔse ade Homeda anaa? na wakɔtoto n'ano. Na ɔse wɔn sɛ, Mo mu nipa bɛn na sɛ ɔwɔ odwan biako na ɔkɔtɔ amena mu Homeda a, ɔrensɔ ne mu ma no soɔ. Na ɔsene bɛn na nipa nsene odwan. Enti ɛwɔ ho kwan sɛ wɔyɔ papa Homeda. ɛne ɔka kyerɛ onipa no sɛ, Tene wo nsa. na ɔtenee na ɛsan yɛ yie sɛ biako no. Na Farisifoɔ no firi adi kotuu ne ho agyina sɛdeɛ obeku no. Na Yesu hunuiɛ no, ɔtwee ne ho firi hɔ. Na nkurɔfoɔ akuakuo pii dii n'akyi wɔ saa wɔn nyinaa yadeɛ. Na ɔbraa wɔn sɛ wonyina di. Na deɛ odiyifo Yesaia kae no aba mu sɛ, Hwɛ m'abɔfra a mayi no, deɛ medɔ no a mekra ni sɔ no, mede me honhom begu no so, na waka atemmu akyerɛ amaaman, ɔrenko, na ɔnteatea mu, na obi ntene ne abɔntene so. De mmerɛ abuka no, ɔremmum, na ntomaban a ɛfiri wisie nso ɔnnum, de kɔsi sɛ ɔde atemmuo bɛkɔ nkonim mu, na ne din nso na amaaman de wɔn ani bɛtoɔ. ɛna ɔde obi a ɔwɔ honhommɔne a ɔyɛ onifirani ne emum brɛ no. Na ɔsaa no yadeɛ maa emum no kasaeɛ na ohunu adeɛ. Na nkurɔfoɔ akuakuo no nyinaa ho dwiri wɔn na wɔkaa sɛ, Ɛnyɛ David ba no ni? na Farisifoɔ no teeɛ no, wɔkaa sɛ, Ahohommɔne pani Beelzebul nko ara so ɛna onipa nam tu ahohommɔne. na ohunu wɔn adwene no, ɔsee wɔn sɛ, Ahenni biara a ɛne ne ho di mpaapaemu no dane amanfo. Na kuro anaa efie biara a ɛne ne ho di mpaapaemu no rennyina. Na sɛ Satan tu Satan a, na ɔne ne ho di mpaapaemu, na ɛbɛyɛ dɛn na n'ahenni agyina? Na sɛ mede Beelzebul na metu ahohommɔne a, na mo mma de hwan na ɛtu wɔn? Yei nti wɔbɛyɛ mo atemmufoɔ. Na sɛ mede Nyankopɔn honhom metu ahohommɔne a, ɛne ɛne Nyankopɔn ahenni anya ba mo so. Anaasɛ ɛbɛyɛ dɛn na obi bɛtumi akɔ ɔhoɔdenfoɔ fie akɔfom n'afidie, gye sɛ ɔdi kan kyekyere ɔhoɔdenfoɔ no ansa na wafom ne fie? Deɛ ɔnka me ho no, na ɔtia me. Na deɛ ɔne me mmoaboa no no, na ɔhwete mu. Yei nti mese mo sɛ, wɔde bɔne ne abususɛm nyinaa bɛfiri nipa. Na honhom ho abususɛm deɛ, wɔremfa mfiri nipa. Na deɛ ɔbɛkasa atia onipa ba no, wɔde bɛfiri no. Na deɛ ɔbɛkasa atia honhom kronkron deɛ, wɔremfa mfiri no wiase ha ne wiase a ɛreba no mu. Momma dua no nyɛ dua pa, na n'aba yɛ aba pa. Anaasɛ momma dua no nyɛ dua bɔne, na n'aba yɛ aba bɔne. Na dua no aba na wɔde hunu dua korɔ. Nhurutiama. Moyɛ abɔneafoɔ yi, mobɛyɛ dɛn atumi aka asɛmpa? Na deɛ ayɛ akoma ma abu soɔ no n'ano ka. Onipa pa firi nnepa a waboaboa ano n'akoma mu no mu na oyi nnepa adie. Na onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa ano n'akoma mu no mu na oyi ne bɔne adie. Na mese mo sɛ, asɛnhunu biara a nnipa bɛka no, wɔbɛbu ho akonta atemmuda. Na wɔn nsɛm so na wɔnam bɛbu obim, na wɔn nsɛm so na wɔnam bɛbu ufɔ. ɛna atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ no mu bi buaa no sɛ,
Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛpɛ sɛ yɛhu nsɛnkyerɛnne bi firi hɔ. Na obua see wɔn sɛ, Nnɛmma bɔnefoɔ ne awaresɛefoɔ hwehwɛ nsɛnkyerɛnneɛ, nanso wɔremma wɔn nsɛnkyerɛnneɛ biara gye odiyifoɔ Yona nsɛnkyerɛnneɛ no. Na sɛnea Yona dii bonsuyam nnansa awia ne anadwo no, saa ara nso na Onipa Ba no bɛdi asase akoma mu nnansa awia ne anadwo. Ninewe mmarima ne nnɛmma yi bɛsɔre atemmuo no mu na wabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ wɔsakyera wɔn adwene Yona asɛnka mu. Na hwɛ, deɛ ɔsene Yona wɔ ha. Anafoɔ fam hemmaa no ne nnɛmma yi bɛsɔre atemmuo no mu na wabu wɔn fɔ, ɛfiri sɛ ofiri asase ano nohoa bɛtie Salomo nyansa. Na hwɛ, deɛ ɔsene Salomo wɔ ha. Sɛ honhom fi no firi onipa no mu a, ɔkɔkyinkyina akwaweɛ so hwehwɛ ɔhome, na ɔnya bi. Ɛna ɔse, mɛsane makɔ me dan a mefiri mu mebaeɛ no mu. Na ɔba a, ɔbɛto sɛ ɛda mpan, waprapra mu na wasiesie mu. Ɛna ɔkɔ na ɔkɔfa ahonhom nson foforɔ a wɔyɛ bɔne sene no ka ne ho, na wɔbɛhyɛ no mu tena hɔ. Na onipa no akyire yi asetena yɛ bɔne sene kane deɛ no, saa ara nso na ɛbɛyɛ nnɛmma abɔnefoɔ yi. na ogu so kasa kyerɛ nkurɔfoɔ akuokuo no. Hwɛ, ne na ne nuanom bɛgyina akyire pɛɛ sɛ wɔne ne kasa. Na obi ka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, wo na ne wo nuanom gyina fikyire pɛ sɛ wɔne wo kasa. na obua see deɛ ɔsee no saa no sɛ, Hwan ne me na hwan ne me nuanom? na ɔtenee ne nsa kyerɛɛ n'asuafoɔ no so kaa sɛ, Hwɛ, me na ne me nuanom ni. Na obiara a ɔbɛyɛ m'Agya a ɔwɔ soro no apɛdeɛ no, ɔno ara ne me nuabarima ne onuabaa ne ɛna.